Yɛda mo nyinaa asese brɛ no do nyina munya adagye na mohwɛ ne nso so yɛda foforo twɛ dɛ mponyankopɔn de ma ɛno nti yɛatena se ɛde nananom nsɛm ɛde brɛ mo Adamu asi asanteman nifa sɛbi wahyɛ na kwandu tenten ase ayɛ ɔhene ahyade ato sɛ adaduanan ɛwɔ sɛ yɛnya nanam sini saa ɛte saa ɛwɔ asanteman mu ɔsantehene bi a sɛbi wɔbɛkra kɔ bia na adaduanan pɛpɛpɛ ɛwɔ sɛ yɛkora no na yɛpɛ nanam sini saa na ɛte akonya kɛseɛ bi ɛwɔ asanteman mu mampɔn so wɔnya akonya ketewa ɛyɛ akonya kɛseɛ wɔyɛ asante abɛdi akyire ɛsɛ asanteman nifa ɔhene ni hɔ a wɔn na ɛhwɛ asanteman so ɛno nti akonya ɛda hɔ kyɛ a ɛnyɛ yi nti yɛamanneɛ kwan so akonya mpo ɛda hɔ kyɛ a yɛana dokoro ba ho ɛno nti da yɛ ano ɔhene ɛka kyɛ nananom sɛ asante amanneɛ de akonya na hɔ nkyɛ ɛsiane sɛ akonya yɛ so mu dwa ɛda hɔ kyɛ a na ɛha dwene ɛno nti na yɛbɛsua deɛ ɛne yɛba bɛhwɛ mampɔn abakɔsɛm na yɛho sɛ kwawu hene a wɔwɔ asante mentam mu ɛkɔkyea mampɔn hema ɛkɔkyea mampɔn ɔkɔɔyɛ no sɛbi na mane bomu no na wɔkyerɛ sɛ ɔmo firi mampɔn ne kɔɔyɛ na ebi mu ka sɛ nyɛ no kore ɛne yɛbɛhwɛ yɛbɛhu ɔhene kora sɛbi ofiri mampɔn kɔkyerɛ ɛyɛ kwawu nso na yɛ kwawu kuro bɛn a abusua bɛn ne di akonya no mampɔn hene bɛn abrɛ so ɛna dwete dwa no sɛbi yɛde ma mampɔn asante de hyɛ mampɔn animuonyam na mampɔn hene bɛn abrɛ so ɛna nam so ma asante ɛfrɛ mampɔn awisia ɛhene ɛko ahodoɔ bɛn na mampɔn kɔɔyɛ na nanom sɛ ne bɛdi adeɛ mɛdwa ne mɛmɛdwa no yɛbɛhu ne nyina medin ɛde maame Fosia yɛna yɛ ho mbra ne yɛmfa adesua no ɛmfa ɛmrɛ mu deɛ de ɛhyɛ aseɛ no ɛyɛ mampɔn yɛka mampɔn a mampɔn akonnwa no ɛdin ɛda so no ɛyɛ akuamoa dwete dwa abusua mu di akonnwa no ɛyɛ sɛ bibretufo abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔpanyin na wodi wɔ anim a ɔde ɔmo firi adanse ahensan ba no ɔyɛ ɔba na yɛfrɛ no Nana Asia Maguahyia Nana Asia Maguahyia na ɛyɛ bretufo ɛne tanafo ɛna na ɔde ɔmo yɛ den ɛba na ɔmo duru ɔda so no ɛna sɛbi ne ho yɛ mmerɛ a wɔfiri mu ɛwɔ ɔda so ofiri mu no ɔno ane ba ɛna sɛbi wodi dɔm no anim anaasɛ wodi mampɔnfoɔ no anim de wɔn ho ɛbaeɛ na yɛfrɛ no sɛbi ɛyɛ baafoɔ Antiedu baafoɔ Antiedu ɛkra kɔɔyɛ no ɔno ani nua bɛmma Kwaakye Panyini ɛna ɔno nso ɛbɛdi adeɛ sɛ mampɔn hene Kwaakye Panyini kra kɔɔyɛ no ɛna Nana Amaniampɔn ɛnso so ɛbɛdi adeɛ sɛ mampɔn hene Nana Amaniampɔn ɛna ɛde mampɔnfoɔ sɛbi wɔde wɔn kɔtena bɛhena ase ɛna ɔsa de wɔn firi bɛhena ase na wɔn asetena ne nhyɛ da nkɔ yie saa ɛno nti nneɛma a kade a wɔn de bɛtena hɔnom no na wɔn nya no sɛde wɔn si pɛ no ɛno nti Nana Amaniampɔn de wɔn firi bɛhena ase ɛna ɔde wɔn ɛkɔtena mampɔn kurofon so mampɔn kurofon so saa bere no mu no ɛna na saa bere na ɔpem so si etu no ɔyɛ kwaman hene ɛna na ɛko no a yɛsua tafo abakɔsɛm no ɛko a sɛbi ayɛ atala from ko na tafo ɛne kwama tafo kɔboa kwaman no kumawu ɛmo ɔmo di no so nkunim a ɔmo ma ne ntahara ɛne frontomfroma sɛbi ɔpem so si etu ɛbɛka kyerɛ tafo hene sɛ wɔn fama no a wɔn fama no saa ko no ɔmo kɔsa no gu no so no mampɔn hene kɔɔyɛ na mampɔn hene Nana Amaniampɔn ko no kɔɔyɛ no wɔko papa wɔko ya ma yɛtutu mpa sɛbi wɔte akoboɔ no krampa na ekenya no ne honhom ɛma ne da ne bɛma suadi enya asɛm ketwa ɛnduku ne mu no ana Nana Amaniampɔn enya ne mmara ne ane yɛfrɛ Nana Amaniampɔn a yɛde akoboɔ ɛgye ne taataa Nana Amaniampɔn ɛkra kɔɔyɛ no Nana Boahia Nantuo ɛna sɛbi wɔ no nso ɛbɛdi adeɛ sɛ mampɔn hene na saa bere ne mu no na dɛnkyiraman no wɔn nneɛma na amaaman ahodoɔ na de som dɛnkyira no na ɔmo apagya ne nyinaa mu ɔmo de ba ha ɛkɔsom na Nana Ntim Gyakare baeɛ no wɔsesa bibie mu ɛno nti ɔmo de ba ha som no wɔde bi ka ho sɛ afe no de ba a ɛwɔ sɛ wɔde mmɔho na ɛba ɛna afe so ɔmo de sɛbi ɔmo de ntwoma som no nso so wɔde bi ka ho ɔmo de sika futuro na ɛkɔ no wɔde bi ka ho ɔmo a sɛbi ɔmo de gya kɔ no nyina wɔde bi ka ho na no na adwaben tena na adwaben sɛ daabi asɛ kame ayɛ sɛ yɛanka yɛ ho na sɛ yɛante deɛ ɔpem so sɛ tu ka ne deɛ na kame ayɛ sɛ bɛyɛ kakra deɛ ɛbɛdi mpo no
yenya binni eno nti saa bere no mu no na omunyina ka wo ho bu mu no ena edi semba sese ko no mbekọ adi denkyiraso nkonim dia gese se bi obi de ne ho si ho no mbo afode eno ne yehu de duma kase ye no ena yehu de sebi dikopem anase ye na dikopem edwoso ene sebi bere matwene bo akodua yesi bia mo no yesi bia ne mo no so de kokosi wonsem edwetwa bi nam topete ye ena afenso yetwa bi tie no ne nyina yehu ye na aka de obedi sadom nanim na won wakokon no amankunim de ayeden aba so pem so se tukwa enye yi eno ntina na bo ahia na ntu a no ye mampo hene ono ne tu ne hu si wo so obedi asante sadom nanim na edi sem kire se wo kwa ye nkuno akrabo obeka no nenso won to wakono beba fie ne nansonso no obekra akọ eno nti ono so eka se wo beye otu ne hu si ho na de wosra asante mani wosra se asante man mana kunya enya akonya ebedi akonya kese no echi ene namso ema won ebo dwete dwa no ede ma sebi mampon ebeye asante enifa ena afenso so hene kese ni honom a sebi chiame ni ho a mampon ene wo honom enam na amani ampon sebi ni nkwa wode to honom ede ma asante man mankunim de ebaye no enti na we hosi me womu nse na bo ahia na ntu enam so ma sebe dwete dwane bae no ne tu ensisu dawo esan so bae ne nansonso no ena wokra koye no ena sebe so sebe nyadom na nakua mo apanyini enso so ebedi ade se mampo hene na nakua mo apanyini ena ye mampo hene a odikan ye de ne to esi sebe dwete edwane so gede ne to si dwete dwane so no sabe na ko na asante ene achem kon bi na nya asem keto akra sa kon no ko bi ono so abreso ena sebi mampon enya edin ewisia ehene no na bra na asante ene sebi achem ekon na kon ni mu odin pa sa kon ni mu ena me ko bi mehu no esiye asante ne achem kon ni mu no ena opem so setu sebi oto ewa akono na oto wa akono no ena na akua mo apanyini ehwe na ene enya ena ohu so mo ye mema omoko omo mmere so mo kasa sebi opem so setu ato wa akono eno nti wo munya hu mu dia na kame ya asante omo nchekere ye ena afenso na nabo ahia na ntuo ne nkwa wode to honom de mama de ma sebi asante no na kame ya se eya baba ba ye kwa eno nti wo gina mu di asante sadom nanim hye mu nkran ema wo mu konye edinkunemu a enya asem keto to mu di nkunemu na chi no ene nam so mo baaye no se senkenya sebi ene na akua mo apanyi di a nka saye ne achem kunyi mu die nka nkunim die nya den emma esanze se wo hene ato ewa akono na watimi agine mu dia na se wo ye wisia hene ene nam so ma na nya din ya wisia hene na akua mo apanyi ni sebi wono na breso ena wo bo adonten ebo okuntire ebo akwamu akonya no ede ka mampon akonya no ho obo akonya no wanfa ma ebusua bi akeke wode ma wono ankasa ne mamema wode sebi adonten ema woti panyini eno wode sebi eye kontire ede ma woti menu eno wode akwamu no so ma woti emensa wode ma woti mensa ne wie no wamana nso ha eno wosa ede etuo ene akode apem wode apem ede ma obia so obia fanwe no ho sabre na gwan ehene no na wonde adwura akwakokonkon ekona kona no de ba ema ne kwakoboa sebi adwura na esansa na gwanfo no na omoye mmema na omo ho ode na omo konkon so akondo so makon awie sa akono mo koboa ye no sebi na akua mo apanye ne wo fa se ba ko eto wa akono ne wo fa se nso no opena asempanti eye ne yeye adwura hene hu se kon na omo kono kona no ode na wontimi nkono ena sebi abakosam chese wodane ne ho eye wadane ne ho wosono ene wote ne ho sin wuramu na ansa no wode nachi edi jamampon sesebi wonhwe ne nkrofo ne nyede ema no enti mampon edi woti edi sebi woti panyini ena sebi wode adwura ma no se wonhwe adwura na emfa emma mampon ne wonyina enti sa akon no wonko gwanfo no so ema sebi won edi gwanfo no so enkunim na ekun ne mu no bipo so nso koboaye
na asante amane mu no kyerɛ sɛ asante nhyehyɛ mu kyerɛ sɛ wo hene a kura enhye wase no sɛ wo kokko na so bɛka ho ma wo kokko a wo wi a wo kyerade anaasɛ wo da nase asedam no mampɔn de asase ene da sɛ bi pepɔ so ase oda pepɔ so ase no edrubre bi na nsutan so omo efiri dwabema baaye no omo so baaye no mokɔ mampo anya asase ama omo na pepɔ so yɛ den eton na asase a mampɔn de ma no oton de ma nsutafo no so nya baabi etenaye na akua mo apanyini ene eka asante ho mo kɔ ko pii omo kɔ akyem ko no okobi ena afin so sabe no obogu wa breso katachi abreso eye asante ne akyem ko no saa ko ni mu no omo kɔ ya enam so ema akyem emma se be madwa to a ye oba ne be ma kopre a ye de ma wo ba no eno so nam so ma ne ba esan se ekun ni mu no na ye ni bre na aba na opem so se tu ato e wa kono eno nti no na asante ni abre pa enti opem so anase katachie baaye no ekun a wodi kan koye no eye akyem kun a sabio emmema akyem mmema no de fanara asante sadom ne kun ho nyina eno ne nam so ma sabi emmedwa no akyem hyase so mo de mmedwa de ema emmedwa no ena afin so no eye asante ene bono kon no okobi tachiman kon no okobi ena afin so no eye abokufi kon eno so okobi na akua mo apanyini ene wo hyase se wo siesie mampo ahenkuru aye na yehuni ehonom wo hyase se wo siesie na emom no na akua mo apanyini ofirimu anase wowu ewo akonya so mampo akurofon so ena wowu ye ne yesie ne mampo akurofon so ebra na akua mo apanyini ewu ye no na atakora panyini ena ono so ebedi ade se mampo hene ono na breso ena wode mampo ade hye no efire akurofon so ede won ebetena mampo na atakora panyini sabi woka katachie opoku ware eho ema won ekọ bobi esumanin ekon eya akyem kon no enne so wone no ekọ kon na wokọ kon na chi baaye no obeware nana abrafia na ono na eya osante na wono so ti akonya to so osante hema obeware no na enu eni nansa ena sabi nana atakora ade kyesa no na ade kyesa no sanso yemfa dem die eni ade enti no won etu na de so omotu na atakora panyin ade so no ana na sumjima penemu ensusu bedi ade na sumjima penemu bedi ade no ena amane kwanso no wono so eware na ya brefia no ya asante hema wono so eware no na wone ne wo baba na ne bana ne yefe na kunadu yadom na kunadu yadom a wono so bedi ade sa asante hema no na kyese eye na jima penemu ena wone na ya brefia na ya brefi ano ya asante hema no omowo na kunadu eyadom na sumjima penemu abreso na nsutafo no efiri dwabema ebaaya na jamasefo no zu efiri wono baaya omepe baabi atena onya baabi di ma se be jamasefo no mufiri wono baaya no nenso wonya baabi amfa ma nsutafo no henuntu nsutafo no kɔ se be beposo na beposo zo ton asase a se be mamponde che no onso ton ma omo so nya baabi etenaye na napene mu firi mu no ono ane wo faase na nasafo kantanka eno ono so ebedi ade se be eye mampohene no ono so amane kwanso ono so ware no wo fayere no na abrefi ya onso ware no o ware no kane no na asante mre mu no na wo fa ba wutimi ware no eno nti amane kwanso wa ware kunani no nenso so wo sa wade nana kunadu yadom nana safo kantanka odi kan we mampohene no o ware nana kunadu yadom eka ho amane kwanso wutimi ware wo fa ba ema no yeye no na yefia wade no eno nti wo wade no anche ena nana ya abrefi sabi wo krakoye ena nana kunadu yadom ebedi ade sa asante hema akonya no wotena so cheyi pa obedi ade na nana kwaku nana kwame panyin ena sabi no di ade sa asante hene nana kwame panyin krakoye no nana pokufo fie ebedi ade sa asante hene nana pokufo fie krakoye na no se kwame asebebunso ebedi ade sa asante hene nana ose asebebunso krakoye na nana wose ye wakuto abreso ni nyinna mu no na nana kunadu yadom odi kan
no no na ye wasante hema na wote akonya so sa asante hema Nana Safo Kantanka ene Nana Brefi ya ene ne ba na kunadu ya dom kwa no ware omu osa ware mama yensa ka ho na yedem eyennum wo wade eye kumawu ehema ne yefe no Nana Dwentia o ware na afenso osa ware nsuta hema baako ne ono so yefe no enkwawe dokono o ware no na afenso wosa ware dwabe hema baako ne onso yefe Nana Penchi eno nti na se woka awade anase ahema Nana Safo Kantanka wade ya na se omoye num na se onde wompenkwafo emma omote akonya so nko a na se Nana Safo Kantanka wade yo Nana Safo Kantanka krakoye no ono ane wo fase pepra asiesi na wono so ebedi ade Nana pepra asiesi wonde wanche kra asante ne eye ensuta ekomu na woto ewo akono ne bra wo firi mu no na wono a sebi Nana musini baye Nana Atakra Kwame enso so ebedi ade Nana Atakra Kwame ekon ahodo a asante ekọ ebia wokubi dagomba kon no okubi sabena Nana ose kwadwo na no wodi ade se osante hene Nana ono na breso Nana sebi jamase ene efigase efo no so asode pa na omo sode ye no enya asem ketwa omo de kon ne foforo no afa na kon no kra no wontimi enu nti emane bu ni ketem efiri mampon kra enu nti ane yete no abakosem se ye dwitedwa no eyiraye sebi Nana Atakra abreso na dwitedwa no eyiraye esan se kon ne basa no osuru sa abre no so no Nana Safo Kantanka abreso no onyampempona de pii de begu akonya no ho na nya asem ketwa esan sa bakosem se chese brebi na wonama no otum pasa onenam onenam ne kwaye mu no ana Nana Safo Kantanka ekopie edamum no chese ye dantia epono na no enimpoma no na abakosem mu na asem panyife no damum okohu damum na asem okanza na damum ide eyede ne besi ha ana damum no so kasa no ka se de opabia opese wode ma na manfo anaso wode to na ponya ho no wonka no obeya ama no ena oso opagudie na de atu na opagapade ena de abona konya no ho ban ama sebi na konya no so atimi aye kese esa se wanimonyam wasantemamu de na aka ho agapade eno nti damum ne ka jense wo mie nimu anaso wonfa ne nsammom emu bebie emu bia de ombia wonfa enti agudie ene sebi sikafutuo no Nana Safo Kantanka enya pii de duduo mu ena sebi wode ebeguye eno nti ebra Nana Atakra ba na agapade ewo mampon akonya no ho paa na ebra na agamaase ne afigase kon no wontimi eno nti ofa na dwetedwa no ena ofa sebi empempena de kakra ono ne nsa betimi asomu no ofa ye ena sebi paa otiso anya ba bia nkwankobɔ ne ho adwa se apam abam kuro no eben atebubu eben amanten eho no kɔbɔ ne ho adwa na ohwe na sensem ofoforo no eno nti esuo prumu ena okogya no hutum wona agapade ni na okogya hutum a sebi wokun no ho Nana Atakra Kwame efiri mu anase wokun no ho no Nana owusu sechere panyine ena ono so ebedi ade Nana owusu sechere panyin so bedi ade ne saa jamaase ne afigase o manya no ena onso hwe na ene so ena onso bu ne kete no onso de ne kire yaji ono so koduru yaji no ono so hwe pa se wote akonya kase so na fe se bi wo sa kwakoyi ni pahunu wo baabi no na ono ene ne tibua enye eno nti no ono so abene yie onso abense de Nana Safo Kantanka aben no eno nti ono so dane ne ho kra ena wokɔhye bombi ebon ne ne na ewo ho edin efre bon no aye bon ahebon abakosam kire se ena se mmeni ne no kire se eduru ade bi o mote se ntwene ye de ye ka twene anase wo nso so edi ade ewo bon mu honom ayese bonkobu a sebi eno so ewo agona no saa na bu ahebon no so ete na abakosam kire se efre ebra na na owusu sekire sebi wo kra koye no safo yaw eno ono so ebedi ade se eye osante hene enso bedi ade se mampo hene sabre no na wo se kwam yesi bebonsu ena no ono so edi ade se asante hene asante sa no eye mfante sa no okobi na omokọ kon no eba ye kire no ena sebi omoteni hu se
na na owu sisa kyere woni denkyerahene baako a denkyerahene na ye frɛ no nanamu ako nanamu ako ata akwakohia akwakoye omakohia a omopese bu akwan so ede etu nanasi bebonsu nanakwame esi bebonsu mu de etu na de so entu osantehene tie no se obi asabi se bibi mposi a wona odi manim kokon wona adi sadom nanim kokon na ne de mimom na abaso ye medom yi ena mentena se ma wonye medom enu nti sa akon no nsusu mu no efijase ene sebi jama so mutu mo pekon akodada omodi kan apama na nanom mienu ndi se yeka se omo nsan kokon ni biom dia na se ka me se di omo pe no omo nsan ye de aka enti na nakwam esebebonsu ede mampohene owusu sekire ode ne hye sebi efijase jama asensa omo soso ekoto hye no so a na enya asem ketu a wo ekun no na omo kun no ena nana safo yawo sebi wono soso nana omo kun nana safo yawo no ena nana atakura kwaku enso so ebedi ade nana atakura kwaku bedi ade no wona nana kwame esebebonsu ekokon pi wo eko sebi asante ne mfante kon wa afia pem ha wotwe edu ba kom okobi sanso na asante ne mfante kon wa afia pem ha wotwe edu enan mu so okobi ena afenso so na yesamankokon no okobi na katamanso kon no ena sebi woto wa akono na enye wono nko a ena sebi na natakura kwakunko a na to wa akono sa akon de na anu odin hu ne mu odin de ma asante pa enu nti sa akon ne mu no katamanso kon no ena ensuta hene na na yawo sekire ono so woto wa akono ena afenso so na agona hene tutubrempon ena ono so to eyesamankokon ne mu so to wa akono ena afenso so yedom na se hene ono so eto wa akono na natakura kwakukra koye no anaso oto wa akono no odu ofrichi ena ono so ebedi na ade na omo so opemu na pa eno nti die na omo de frɛ no no omo ta frɛ no omo frɛ no enmonyampe omo so ompe nipa wonsre de bia wo mu na waka nanim asim eno nti omo ne no kon ya wono ena sabi woni dwabembo aten ekon ya wodi dwabenhene no eso nyebe wodi dwabenhene so no na enam se omo so ompe nipa no want nanim manipa bia nti no emo ye ya me yetu na de so omo tu na no odu ofrichi ade so no eno omo de nana banyuwa kwadwo ensusu bedi ya de wono so ba wondo odi ade afepe na odi ade afepe no onu nusu ba mpo de na odu ofrichi mpo ye omu hwehwehwehwe omo so won fa hwe nye hwe nana ne mpanyi ono mu ne mpanyifo ono mu bu mampoman no on fa bu mu obia enu nti ne mpanyimfo no omu nyina kwa adwenkuru mu se open na eden ompenipa onkonipa enu nti adeda kru adeda a omo akonkonya so awia omo abetena se omo de awia de no ena ne mpanyimfo eye ne dom omo ye ne dom no ena sebi na nese bebonsu eye kumasa anasa asantehene enya ne nti yese de mampompanyimfo aye nie enu nti won hyeye ena omo kun mampompanyimfo de nyinara omo ka ho bie ema sebi won kun na nabonyiwa kodwo no won ekun won bi omo kun ni wieye no ena sebi on de akonya no ema nana kwame jima de obedi ade adeduanan pe ena sebi wono so ekra koye ono efri mu no ena won sa de akonya no esa nana dwomo odi ade adeduanan pe wono ne fri mu no ena sebi wo musa de akonya ne ma na oduru frichi ema wono so ebedi ade biem na oduru frichi ebedi ade ono bedi ade na sante ene sebi abrofo kon no kobi ekon na omo abrofo ne asante kon omo kon no afia pema ha wotwe edusia miensem hu no 1863 mu no okobi na owu akonya no so wone de yantu no ene ono so de jamaase ne afijase ampamo no na emom no owu akonya no so owu akonya no so no ena nana kwabena dwomo enso so ebedi ade se mambo hene nana kwabena dwomo kripi kun no okobi eya asante kun na won ko wa afia pema ha wotwe edusia nkono no okobi ena afenso mfantene asante sa won ko no afia pema ha wotwe eduso miensa no eno nso so wokobi sagranti wo no na wono ne bantama ono ne bantama ana sebe na won eye sadom anaso mudi sano enimu momo ekokon no na
saa bere na Nana Kofi Kakari ena sebi no odi ade se Asante ehene ebra sebi eya Asante ni dwabenkon no eno so odi muntintima yi pa a wokɔ bi enam so ema sebi dwaben etu free ahanom kɔbɔ ne sesen ewo bebi na ebra omukɔ okɔ ne nyina awie no omoba ye omudi nkonim no Asante ni dwabenkon no wankɔ mampon biem watena Kumasi saa mfie makomako enson ena sebi ade kyesano no ena won tu na de so omutu na nakwabana dwoma de so no ena omode akonya no ema na natakora kwaku to so emienu na natakora kwaku to so mienu so edi ade afepe ena sebi wono so ekra koye na natakora kwaku to so mienu kra koye no na wose bunsu ena wono so ebedi ade na wose bunsu bedi ade no wosai kire mamponko a wa ma mesai wo Kumasi eno nti eza to ma mesai nti no na yeso wodi ade esa mamponhene a enye yi eno nti Asante hene tu na ade so otu na mensa bunsu na wose bunsu ade so otu na ade so no ena sebi Nana Kwame edwatowa enso so eba Nana Kwame edwatowa eba ye no ono ena sebi ono ena ne ba etu na ade so me ka ne ba eya adonten bampon adonten hene edwira hene ena sebi onso ka se wone ne soma enye yi eno nti wo hye kire wo wa ase ha nam so ma yetu na ade so yetu na ade so no ena sebi yetu na ya obuache ade so no ena nana owusu seche otoso mienu sebi yetu na dweto ade so no nana ya obuache ena onu so bedi ade ena adwira hene ya adonten hene isa wo wa ase ha ama yesa tu na boache ade so yetu na boache ade so no ena nana owusu sechere enso so ebaaye nana owusu sechere baaye no sabra nana sebi na sekedwa ho anase Asante hene ni sie no na ho nsama sɔhwe nana twene boa na ne fam ena nana berema Kosi Agyeman so fam no na nana no mu bitai eye berema twene boa na echi ena ebi mu so tai nana berema Agyeman enzo so echi na ebra sebi Nana Prempeh wono edi nkunimu no na no wusu sechere no usuru pa esanse se do musi yi wo mu yem esi edita achiri no na wonim se Nana twene boa na eni nkunim dia na ekame se neti ebekɔ eno nti wo nso hu se Nana Prempeh di nkunim no na sebi wono so bu ne ketem edwane won so di nani ekere atebubu eno nti na ama sebi mampo akonya no enso so aba bedampan eno nti ebra wodwane ekɔ na wo so seche dwane kɔ otoso mienu a wodwane kɔ atebubu no Nana Kwame apia wo sechi eno ono so ebedi ade Nana Kwame wo sechi ebedi ade no ono de wanche kra saa bre ni mu no wanche kra ye de Nana Prempeh si akonya so abrofo sa befa no eje ne course shields no omde ne course shields no na Nana mampo hene na ono so ka ho Nana Kwame wo sechi na ono so eka ho ebi na okowu wo se shields ofrimu wo bosumi dunum wo afia pema hankono eduba komu ne de etoso edunu ensumu ena sebi Nana Kwame osuchi no eye mampo hene a oka Nana Prempeh mo koze shields no sebi wono so efrimu ewo se shields na bra won koye no omukoze shields no na won ntimi nya mampo akonya ne mane na ho enu nti omode akonya ne mana na owusu sechira otoso emienu na sebi ono so mosade ne bedi ade na tana na owusu sechire na adwira hene eye mampo adonte hene mietu na de so no omosade akonya no ema no no so bedi ye obedi ade wa afia pem ha wotwe aduokunu ensiemu wotena akonya no so cheye ekopem afia pem ha nkono edu ensiemu na tana na owusu sechire yetu no wosa baaye no odi ade emfie aduonu ena sebi wokra koye no ena Nana wose ibunsu Nana wose ibunsu a eno so adonte hene mampo adonte hene me yetu no te se de yetu Nana owusu sechere no ono so ebedi ade e wa afia pema hankono edu ensiemu ekopema afia pema hankono eduasem ono so di ade emfie edu enan ebra Nana wose ibunsu ekra koye ono ane wo fa se Nana kwakudua ena won ono so ebedi ade na ebra de Nana kwakudua ebedi ade no mamponvo na anyina ntumuda omusu wo mu ade omusu wo mpenipa enu ntino mo do mo pe no
na nkomo sanke yemfa akonya ne ma na owu so seche benua ono na sabi akonya ne de ma no obehwe akonya ne ye pa na omo kai se ebra na kwakudua sabi na ne wofa ose na wo se bonsu edi ade no oman ne de betu nanim sanka o meya akonta nkyere omo no mu hu de yekoso wo oman ne mu na wo se bonsu wote akonya no so no sabi wa nka kasafi bi mpo anaso wanye ne mo hu sem bi amfa nkyere mampɔman no nanso ne wofa so kwakudua de jai ekwan a wode wo mo fa so no ensem wo ka kyere mpanyin no enti mpanyinfo ne ka se so mo ne di ade anaso mo ne tena ebu mampɔman no a enyi wo mu so mo de akonya na ma ne de nanso so mo ne betena pa na so mo ne betena mo no ankasa bre ayeden na wono ayeden afiri akonya no so no mo de akonya na ma de wo so mo de akonya no ema no na no wo so sechebe no anso no so bo no ho modern pa sanka akonya no yede be ma no enso hwe ya amfa akonya no ama no enu nti nam so ema no so de yawo mu ena wono so ne mpanyimfo no so ne nkrofo wo mo efiri mampom ena wo mo so ekobo wo so sesen ewo sebi eye kwawu nyameso omkobo wo mo sesen wo kwawu nyameso no saa bre ni mu no na Asante Confederacy ayeden aba 1935 no na Asante Nkabom no mo fi se hye saba ma Asante Nkabom etosum yenu no so yaka won nyina ho abam na no na district commissioner ete se de yekoso wo mamponi e kame yata na kwakudi oti akonya no so mo mpe no na mo po obi foforo na do mo pe no nso so no sabi wono so akwakobo na sesen e wo kwawu eye kwawu nyameso enuti enam so mo fra asem no o mo fra asem no jamasi wo wo no pe na manso dada efijazo nso so saa atankonya ni obi enu honu ma sabi wokode ma na kwakudua enuti enam so ema omutu na kwakudua de so ena omo ma na wo so sechebe no afiri sabi eye bebi owo no kwawu nyameso ema ne baaya wo de akonya no ema no enuti obedi ade wa afia pema hankono eduasa enumu Asante Restoration no na no wusu sechere no waka ho odi ade afia pema hankono eduasa enumu ekopema afia pema hankono edunum ebakomu efri 1935 ekopem 1951 ena sebi yetu na de so na se omokoma na nyina echi no wo mo sa etu na de so na omutu na wo wusu sechere de so no ena omde akonya ne ma na Safo Kantanka otoso bihenu wono so ebedi ade se mampon hene na Safo Kantanka abre so ena wo hya se wo si mampon ahemfie no wo si mampon ahemfie no sa abre no na aban foforo CPP aban no aba no eno nti CPP aban no na nanom anase enkuru a ene enkonya omampanyi anase omampanyi wodika Dr. Kwame Nkrumah de ne nsake kan aye no na mampon ka ho eno nti CPP aban no ebetu mampon hene na Safo Kantanka otoso mienu fra konya so eno wonde akonya no edema sabi eye CPP member ba ko a ono bedi akonya ne ye frɛ no Nana Kwaku Nana Kwabena Dwobo a otoso mienu Nana Kwabena Dwobo no wo yesikani pa no wo sika eno nti wono ne besi mampon ahemfie no ewieye na wa afia pema hankono eduosiensie mu 1966 a CPP aban no eguye no mampon ade hye na mampon banyifo anhwe se Nana Kwabena Dwomo obaaye no ababa beboa me esi ahemfie no ma hyase dada eno nti wa fa kwan papa no wo de baaye eno nti se wonya de hye na sa aban na de baaye na aban no so kode a ene ewu nso kobi eno nti omuti Nana Kwabena Dwomo ade so e wo afia pem hanko na eduosiensie mu omutu na de so no ena Nana Atakora amani ampon to so bienu enso so ebedi ade sesebio so se benya adom eye mampon hene Nana won says kwa ofa so hye ne nema no mani nyi ho na won ku suku eno nti ohun se so manani ye mra se bi nkonya sofo no wo mo betwie afa no so eno nti no so nsamfon so de obeye bia no so ohwe na so be so de nanim ye fom a ono bedi kan de wanim aye fom ansa na wo de nanim aye fom eno nti wone atenankonya no enya manso motwe manso che pa emfiedu na se kame ya se de wo nyina no empanyimfo ne ntena se eno nti emfiedu achi no ono atu ne ho ade so eno ka so momfo makonya otu ne ho ade so no Nana Atakora mani amponto so meyeno no ono nso ebedi ade na enam se no ono no wonko school da nintino na sabida no ne mpanyimfo no mo enya asem na ono so ye na adwen se wonko school da wo ma ho kwan e ma se bi obi mfa nanim nya fom
eno nti nsamfo pa de sebi no wonfa no wonsoso na enam ma manso beda wono ne mpanyimfo ne ntem omotwe manso emfie ba komako edu so mo de asem ne koye no asem na emu amone de ne nso no opasumdwe eno nti ono atu ne ho ade so ene ode wo makonya ma won tu ne ho ade ono atu ne ho ade so no ene omo de akonya ne ma na akua mo aboaten a abebio na ono nso sebi ne yefre no Francis Gatti no no ene yopanyi kwankyerefo a wono eda Management Development and Productivity Institute ano obedi ade wo bronya bosme ne de to so edu emienu mu wo afia pema hankono eduowotwe ensumu na bra wo bedi ade ne pe ena opanyi bia ne yefre no Kwaku Krache na wono wo apa wono so de yese de bi opanyi wedi ade yese mampo hene nye yesa nse wonye de hye ankase ye ka de hye a wonne de hye na emom ne nkrofo omne ne nananom no mbetena ade hye ne nchen boja mu de ye ka wonka ho enu nti omo de asem no omo tebiri asem no de asem no ko Regional House of Chiefs omo de koye no na eye Kwaku Krache edi enkunim ena omo sa tam asem ne bio ede asem no esa ede ko National House of Chiefs enu so omo de koye no na akua mo aboaten abebio ehwo no so wosa edi nkuku ene nyina mu wante ase na akua mo aboaten abebio sa de asem no ko Supreme Court ode ko Supreme Court no ehwo so wodi nkuku enu tie nam so ema asabi won etu na de so won tu na de so no ena ewo afia pem hankono eduokono enumu won ede akonya no ema nana wosei bunsu otoso emienu eye mampon hene a na anu ya asabi wakrakwa sabi na kwandu tintimbo wonya nhase no won de akonya ne ma no se mampon hene sabre no na wono eye sabi registrar ede ema Kwame Nkrumah suapon mu no ena won de akonya ne ma no na omode akonya ne ma no akonya ne de ye ka ohene a na se mampon hene a sabi wa hwa akonya na hwa akonya ne ya yeyi ni firi mu a sabi nana safo kantanka yeyi won firi ho no mu a ene sabi nana no mu a nana bo ahia na ntu nana Kwame panyini aye na mo so ma wusia hene ba ye na mo so ma sabi dwitedwa ne ba ya nana wosei bunsu da sebre wosei bunsu otoso mienu na abre so de wa hwa akonya na makonya na hwe no wa soma akonya ne papa edi enti na mekasa ye dikan sua ho ade se sabi dwitedwa no sabi eyiraye da sebra breso no dwitedwa no esa ebaye ena sabi ewo afia pema hankono eduosia afia pema hankono eduokono miensam ewo bosome enkunim bosom wotwem na August mu ne de toso eduonu ensia ena sabi yede no ebedi ade se mampon hene yede no ebedi ade no ne mapi na no wode ese nani so obeye de amampon de edi kan se nimonyam ewo mampon akonya no ho no obeye ama sabi no tumi no asa ababie mu eno nti woje fobos ne de toso eduonu emiensa ewo mfimpim no ene edu enwotwe mu no amane ne amame bi ewo so ye bia no woyeye ematumi ne ditwidwa no esa eba ne nchi ebie mu ena afenso so no empanyin se owie fi wonchi a sabi umudru no eya woye sa tentenhuru no jese twa woto no eno nti da sebre esa ko ne nchi bio meka ne nji anasa adanse ahensan eko ne nchi bio ene ne nchi sa ko kabel mu bio mu a enam so ema ne janesa ye kese eno nti se ye ka abakosem ho a bretufo no sabi mampon ne ye panyini eno nti wosa hwese obeka ne nuanum nyina abomu enkrunyasem bia na ewo mampon a enam so mampon sabi wonya ne nimonyam ukura asante de ma no da sebre osebu nso to so mienu abreso no wohwetoto ne nyinara ena afenso no wo faase a na bre wati wode ne beka ho no na naje komedi fi to so mienu ono otoso miensa ono so ebeboa yie pa ono so sabi na kokora namfa na wono so enamfa omohwe siesie ama enne mampo animonyam na asaba ye ka the longest serving ohene a ewo National House of Chiefs a da sebre osebu nso wasa ye member of steering committee ewo National House of Chiefs asanteman so wona ya asanteman nifa ena afenso so no wono ne sai steering committee chairman edema asanteman council enu ntino na sa da sebre de na abre so no
da sebre ye ka wo hene a wobedi akonya ache ewo asante memo anase mampon akonya ni mu a eye da sebre oseibu nso a otosomienu megidi yesa ye hwe abakosemu babai nyina na sa akonya no enya asem ketokra woni nya din a wontimi entena so enche eno nti ye hwa na nanu mo mabedi ade sem amabedi ememedwa no ehwase efri sabin nana esiamu aguahia nana esiamu aguahia krakoye no nana boafo antiedu ne baye nana boafo antiedu krakoye no nana kwame kwachi panyi ne baye nana kwachi panyi krakoye no nana amaniampon ne baye nana amaniampon krakoye nana boahia ne ntuo ne baye nana boahia ne ntuo krakoye no nana ekwamu panyi ne baye nana ekwamu panyi krakoye no nana takura panyi ne baye nana takura panyi krakoye no nana sumjima penemo ne baye nana sumjima penemo krakoye na nana safo kantanka ne baye nana safo kantanka krakoye nana pepresiesi ne baye nana pepresiesi krakoye na nana takura kwame ne baye nana takura kwame krakoye no nana owusu sechere panyi ne baye nana owusu sechere panyi krakoye nana safo yaw ne baye nana safo yaw krakoye nana takura kwaku ene ono so ebedi ade nana takura kwaku krakoye nana oduru frichi ene ono so bedi ade samampo hene nana oduru frichi krakoye nana oduru frichi yetu na de so no nana benu akodwo ne baye nana benu akodwo krakoye no nana kwaku nana kwa mejima baye nana kwa mejima krakoye nana oduru frichi ena sabi yesade ne bedi ade ebrim nana oduru frichi bedi ade no a won so krakoye no nana kwa medwomo nana kwabna dwomo no nso bedi ade nana kwabna dwomo krakoye no nana atakura kwaku otosomienu bedi ade nana atakura kwaku otosomienu yetu no ana nso krakoye no nana wosai bonsu odikan no so baye nana wosai bonsu krakoye no anase yetu na de so no nana kwame edwetuwa ene ono so baye nana kwame edwetuwa krakoye no nana ya oboache ene ono so baye nana ya oboache krakoye no nana owusu seche otosomienu baye nana owusu seche otosomienu krakoye no nana kwame apia osuchi ene ono so baye nana apia krakoye no nana owusu seche otosomienu baye nana owusu seche krakoye nana wosai bonsu otoso baako esa baabiu nana wosai bonsu dikan ekrakoye no nana kwakudua ebaye nana kwakudua koye no nana owusu seche benua baye nana owusu seche benua ekoye no nana safo kantanka otosomienu baye nana safo kantanka otosomienu krakoye no nana kodwo nana kwabna dwomo otosomienu baye nana kwabna dwomo otosomienu krakoye no nana takura maniampon otosomienu baye nana takura maniampon krakoye no nana ekuamu aboaten abebiu ebaye nana ekuamu aboaten abebiu ekrakoye no yetu na de so no ena nana wosai bonsu otosomienu na da sebre wosai bonsu ena wono so ebedi ade wono so bedi ade wa afia pema hankono eduokunu nsiemu ebepem emfimpiemienu ene eduonu enum enti da sebre wosai bonsu otosomienu okrako no ye mampon hene a wabedi bema adwano acha watena so emfie eduonu enkononia sese wahye na kwantu tenten ase na de nam so ma mampon enya won entama ye mampon ya wada no na so won de kai ekon asante ene sabi achema ekon mu a na kakariya pawu abre so kon mo koya sabi sabe na akua mo apanya na eti akonya so se mampon hene etu kasa na asa krabo kasa no sabre ni mu no ena sabi sede krabo ni se kasa no ena sabi ewurewure mu enam so ema ne yawo na no dene ene nam so ma ne beye sabi eye mampon entam entinasa mampon entam no eye se me ka mampon yawo ena wo hwe ma afamu a mema afamu no na nano makomako aduasa 9 eno mabedi ade se mampon hene ema afamu no so omoye edu enai pe na so hene o maami wodi kan bedi ade medwa no eye sabi so sabi nyadom nana eje kuma du fie konto a wodi kan nana eje kuma du fie konto krakoye no nana adoma ene bae nana adoma krakoye no nana brago domfe a wodi kan ne bae nana brago krakoye no nana bna saka ene bae nana bna saka krakoye no nana yawa dankwa ene bae nana yawa dankwa krakoye no nana eje kuma di fie
Nana Jakuma du fie a wotoso mienu ne bae. Nana Jakuma du fie krakoye no. Nana Kuya anochewa ne bae. Nana Kuya anochewa krakoye nana kosua etia ene bae. Nana kosua krakoye nana ya bramawo ene bae. Nana ya krakoye no. Nana masewa kuto ne bae. Nana masewa kuto krakoye no. Nana efia sapon bae. Nana efia sapon krakoye no. Nana brago du fie otoso mienu bae. Nana brago krakoye no. Nana ya echa ne bae. Nana ya echa krakoye no. Ena nana Jakuma di fie a wotoso miensa. Ono nso so ababedi ade obedi ade wo mfimpim mienu. Mfimpim mienu mu. Eno nti nansen ya na ehu se na Jakuma di fie. Edi ni fie eduonu num afidedan. Eno nti na yesu amampo abakosem no. Ehu se mampon se bi omu firi adanse ayase. Bretu on na ye bretu PC. Ebre omu firi adanse ahensan no mo ye abusua mienu na tanafo na afenso bretufo. De odi kan di won ade no yoba ofiri mu na ne ba ebeto aso ne ba be anso firi ne ba be ma firi mu na ne ba be ma ba konso bae. Ena ye hu se na nabo ahia ne ntu abre so ena dwetedwane ebaye. Na sebi nana mani ampon ena wode won efiri sebi behinase ede won kotena mampon akrofon so ena won so hya ase sebi wo siesie eye sebi won ahemfie no ye hu se nana safo kantanka ware ma enum ena afenzo so no ye hu bebi wo ware koye nyina ena ye hu di ntia mampon hene nana safo kantanka eba ebedi ade wore nana konadu yadom ena afenzo wo sa ware ne maame ewo emra ane amane ekwanso nana safo kantanka otoso mienu abreso ene ehu se wosi mampon hene wosi mampon ahemfie no ehu bra eye sebi dwetedwa no sebi ehira ye ne bra esa eba ninchi ebio yehu mampontam ene sentia mampo akonya no ehu hia santema ye nam sunti ero sante hene hye emra wa hye ede ato ho no medin ede maamefo zi otwede mpo nyankopon ya adoma ebe hia ye hia se ya adesua nko a ene ede bremo nyankopon ka won se da ne da wo kan ho me ede adesua ede bremo makram